Ebusuemu akwaba ADUMASA TV so enrada na Dormaahene edi ni birthday meche ni 60th birthday yema na wodapa na yebom pa yesa afisese na Nyankopon asesa na adwene ewo nema bebrebe ho birthday na se na yehu se videos ahodo bi trendy wa bra na obo Sampa Mahene din na MC no ekobo na Samgba Gyafla din tu omo no na chese wati anaso ayi mistake but to me no me say ono ankasa din na ewo krata ne so na adwuma bedu afi de ono a yina yehu se woni pefe se Sampa Mahene na Samgba Gyafla isan se krata na wo mo chro de man no na brantie no hwe so yina yehunu se obobo so nwan Mahene mu din na ahemfo baba bejae no krata no aso no hwe ya no wo kan se contempt case no eda ho no mo a wa hwa ne ho beche no ti we ye kwan ya wo fa ho na wayi ne ho edi efrimu na busu eni kan kohwe video ni bi na yento aso and Samgba Koko the second in the house, Paramount Chief of the Sunyan traditional area. We have the Paramount Chief of the Sampa traditional area, Nana Gyafla the second. Ladies and gentlemen, please forgive my error. Every error that happens here, Nana, I take it. Every honor that happens here, we give it to Osajifo and our creator. Please, we have the... We have seen the video no na yako share ye no. Enti SWD kan ye no. Krata no so no esoa na o share ya wo boy no se san bia emaye. International Samgba Gyafla they said the edi kan na da bia yetna ho no ma ye kan eguso a ye kan ye be kan da no. Hero Santehene kan say Sampa obekoko fa no kuro if you say the tie bia no. Bono reja so chief na say president no entumi nsi hene na campus otumi mpo etu hene na yenhwa de bi ekoso ewo honom ohwe ngwalam se ehun sensema na ye kan wankofo bebere taaka ye taate na ota na Dormaahene taaka bibi se mimi ntu galamse enu ada code birthday no kwa no oka ho asem se ontu galamse na obi a ono no ntu galamse de eside na ono no promote galamse ana se obi ono no pam galamse ha o pam galamse ana se on pese galamse be koso eside na ono no etumi ekotubi ba ni speech bi mu so wasa state say galamse for mining company bi na support e no birthday no a odi ye no enti ebusa say mining company ben na e support no with that birthday yekonkotie eno so ensem no de tu dwane bi na ade amesre ne se wada Roma eye sa nipa yi a ne ade we ya 60 years nyina a huhui nka se nananom yesika kapre wo mu a ne boa yesika kapre nim eye mining company no ono na fa kanu nyina nti mesre ya mboye nsem ma no eniema na meyo no akasi na nkakra no eye bene beboa mamye onchere start factory no mfidie ne da hunim sa aba onchere start factory no premises de bewie ye de mfidie ne bekwa akokum one fie maize factory ye de bekwa akokum Poor Bay by the 10th month October nadwa and a recycling machine so ye be ye be wie ne domam ha ene domam kwanfo ho ha domam kwanfo ha mebie toilet roll factory ama ho e was adwumadie sika bia menya no ndi oba domam kwam na mesre abisim boma shra ene ba bia menko bia obia ntam chuku meba akoba bia na wahu se ye na nkakra se ebe koso se nkasa me kasa onhwa na mekasa menwie we enti na eno so ede na ode abebomu no enti eno de eya sensebe asem no ka no no asan atani asa abebu ade ama ne ho sa na akwakoye abo bia be hwe preko doresa de ne so preko na mu de enya de obetumi ato no
enti no oka na ono ate ne ho oka na ono ate ne ho se wudi boni bia na se uye bibi na nya utwa ntro bi a okwa abasi wachi okwa no se twen no aba bisi wachi enti saa na na Dormaahene na yenhwe na Dormaahene ye na dwen se eniema bi a enye de obia se de yesi yempe no de ade asumdue ebeba no ompe no bi de ade hoye ne mentimi ho asbeba no ene na woye de di kan ye ono ankasa ne ho Sampa uhu de Sampa esi ekokoyeye Sampa asamba ye no akodi na asamdu achi na one wo mo chese nei kura ogusu ginemu a oya de hwenru an birthday na se yegina ye etikurum hanom ehu de ekoso ewo nananom ahensem ene ade titiw one ye ba ye beja no uhu se samudu at high table eno de medical ka say or friend say invited guest enti kwoma hini a wo mo atu no na wo mo si foforo awame na mane kwan so a ya gazette no no na ya gina tu mo ni so metu dada no na Dormaahene mu di dada no achi amen no to nsa fre dada no mu no a ono no yenye ya dwene se abusuan na trase ya adwene ba akopɛ atu no na wo mo de foforo ba betra so no de yetu ni mu no a oni konwa na ne nkuro no abusuan wo manso no wonu ni mu no wasa kwakɔhye nachi adai pa na Dormaahene wo yesa da bia asumdue ni no ɛhɔ na abehu no ba bia mentimi ho ase eni no opɛ hɔ sa asɛm na yɛse de tie nie clear evidence nie yɛse ye ne de ho obi afi asɛm de anya wo mu no ɛhɔ na odi se obi kuroma si ne hene anabusua bi esi omo hene na omo so omo mpani bi no matu no de foforo aba wo se de yetu no a na mesa di nachi it is how you invite the guest no maybe no matter fine now so I recognizing as ko my henia na person mo che say na din to kwanament me ho ase na de ba uwie a no be shift blame mu wie a ma be shift blame e de ma obi enye ensema fa akan ho nyina ma hwa trase ehu ensema fa asante ho ene akan abusuan nyina ho no aban peti apɛ ho asema bua nanso yetia no namkofa bɔkɔ asɛm de bre yira no kama ma nanso ndua bɔkɔ sɛ yɛ mode enti yɛ Dormaahene Muhammad tumi nkɔ buru ne patemo no nkɔgyina no meka nkyerɛ sɛ wɔnka hensɛm abra wɔ upload Chieftaincy ministry ni sɛ ɔmutumi kɔka sunyan asɛm onka hensɛm ɛsusunyan asɛm Chieftaincy ministry wɔ mrahye bedwam ne kɔkɔ ka yɛ na nakɔsoa asobra yie sunyan mahema ɔne na nabo ahe kɔkɔ masɛm Chieftaincy minister no Ibrahim ne regional minister wo mo ne koye om kohwa asem no ka siesie ma nsumdwe tumi ba ha na de na chen so pai so se o muntumi nkonkura hodo otete saa so nkonkohwe nka na anu ne te se o chehene odan hina ne so sa otunu so atua ye te ne ho so atunu so atua we ma press conference wa ha na we ma ne de so ha na we hwedwan wa ha empo nsema se BP nyina ye titi bi wo ye hu se ministry bi na saban bi akomu so de ekoso no mo esoro honom ne de na mo de sane aba form hano de abrex Asante hene no noa ni de mu ono ne tini de mu ono no ka asem se we ni na se na mama ne tie na se na me de ne tie enti we na wo so hwe ho mama ne de wo so akon no to hu nka bi abramu amunim ne hu videos ahodo bebre na mra hyebedwam honom kwampo no mo amotran se aka sabra mo pese mo te Ghana mu ne ye kire Ghana no mo pese ye Asante hene se won for Western Ashanti nyina me ka ho Ghana na nye kase ni ntumi enye oman ene o te ase de maamo ya se hu video biem se no so koso ye Dormaahene Muhammad ne temba ko no ko ye ni mu no wo ka se kotoko hena dia ode ye no ene boa wo boa Ghana ne chekuri no kokoro mpoko di eni ko pebosia de ba me ba oban ho bra ko je akade ne eniema efre brofo honom e de brega na menyi nya so mfa so na afia adan na odi ne dwumadi aban peso ye nhwe ha ma niema bi ye basa sa Asante force ye so mo ye bibi say hey ebeji wo ma Asanteni bi ana ohini bi nya na adwen so odntumi be hye ne nsam na oye bibi sisi a ebe ye hey okurum hanom nti nsam ekoso wa Asante anu nyina no aban so onka hensam nanso de bekoso wo esoro no meche ye northern sectors nyina ade eno de oka bi ye yie
eti die ntina wonka ahensem na okukura asem no de break otokohene so wonhwe no wonka asem no wonka bokwa asem wonka ahensem yate na wo de abakotokohene nim na wa frɛ na mediation na wo do tumi akoso masumdua ba edie benti ono no de ne de ono so tena se hwɛ kan no na de wo se de da to yie no na wontumi moban ema bibia anya kama bokoda bia ye ho polisifo na bambofo bugu kuro nim da bia ye hu se bokoma so ankofo akogu kuro nim ye bambofo mo so mo do makogu kuro nim hwa aboban na Sampa na Sampa no so ye kuro ni dai ene de nkofo nkwa tu esani mu wo man tumi mfa kokodu kodwom kodidwa we fa han ma ten we fa han mo sei ohini yeso oye we ya oni we so kofa ne December ne dana we so hye ni fie ni abawre ho se ne nyina ada ya wo so be so Asante wo so wo kwa Asante na so Asante wa ye bone Ghana ha na enti yen hwe niema bi ni se de niema bi si ko no na da bia me ka wa hanom se wodo na se amfafie na nhwe yie na se bibi ko ye bone ane kudi bone e wo Sampa ne patemo be ha adwen titiru ena na Samu Gyafla nkofo mo Sampa honom no yesi nsuo tapo nchani oje wo wanhwe yie a ugu so wo ye da ko pe na adamememfe na o ma tie si wonten so na de be siesi da ko pe na ye tie si wonten so na de be siesi itina na Samu Gyafla de wosi onimu mra nimu de ne de obefa kwan pa no so na okoboko tu na mra kwan so no de court asem na kodan Kumasi High Court se wo mo hwe no mo nka no ye ne boko honom na wo mo so mewu no wo mo ye so majapade no wo mo ye hye wo mo fie no wo mo beto na Samu Gyafla hin fie honom no wo mo mugusua krum honom na wo mo di nsehunu honom no ye wonom dai enti de yakoso no ye be sempanifo se wo mu bi o ma yehunu wo mu nimu bi o ma yehunu fi se wo ho ayese na wo hia bibia obi tete wo a obi tan wo afa court yi so so obokwa kobo ban ya be na police force na akọ wo mo so nyina na so mato mu wo ban so na abai se be ye ne dai ntini ma ye koso no wo hwe se de esi koro no a enye fe na etan nti be sempanifo ne bambofo se wo mo nhwe na wo mo enka bibia na sundue ntumi emra isan se de enkofo esi ede tumi na hye wo mo nsem na wo mo eye ewo wo mo akuru ahodo so no etan kura birthday okwa kudidi enka ne ayi galamse ho akutiapem esim sei wudi birthday nka wa wudi no na wufu kwose wo so enso so biti wono mo a wo so obi na tan wo mo e na obi betan ma no okabo na asem ne ade galamse yi so asem nye ne kan ye wa nkrofo o kire ma asufo ne be ka kire yen nye ne ko kan ye wo mo a na se wutu galamse ni bi e na wasa so nkrofo so ma be stop o mu enfi galamse na wo mutu ne ho nche busafo we yen kan pi ene anase gusua e wona wodanim emum no ye so yente ho anase de wose ye ka no ene de enko yie bi ne de abeto dwa sempanifo nhwe no wo nka esan se de eka kono de anyanko a na Dormaahene so be de akire enti no wo sheda enu ada wo twa na Samu Gyafla din share so no onim se de ho ba kire no contempt case na ye cost no hearing no opese yi ni film wo pese be ye na no de ne ho ba bata no enti no sheda ye sa ade no fise tu ma secretary dingo so MC secretary dingo so when you obi edi amase ne the other fact you know ono de pre ho no ono wa asem no other faction na wo mo no ejim den no a ono no pre no wa petition no eno okobo ni din na no bebrebe wo mpatebo no mu enti woni mpefe se ono na ye chiro ni din gu mu eno a so no wo boy no ndi Samu dua o ma na ni na ho fise list na ye chiro ye no a so no mo bodi no maka no afena mu nyina mu di hey munya hu no hwe afi pa no so so ba kromo no ma be hwe kro no so nti eda obi biara se mutum kopi mo no bia ye kama titi na mama hene ya o mutum ko ho no ekoja no ene artist for mu nya tim kopi mo ho no nti na busua se ena mane no enso so esi etie de ma be kan bi ka be mem de ma be kan bi enyama mienu galam se de odbebo mu na Samu Gyafla din pi mu fi se na Samu Gyafla ye de ya
ɛna afei de tɔso mmiɛnsa nananom bi a yɛ tu wɔn no san ɛtam wɔn de wɔn baa na so wɔn nyɛ ahemfo de wɔn bɛtena ase recognize wɔn sa ahemfo no nti na meba ha mebɛka bi kabenka bi nti na mede mu AC ha no ha yɛ ADUMASA TV wotuma twɛ wadwen so de ato mo bu yɛ ne die mu akasɛm na nyinaa insua de mede mu si ha no bɛpɛ bɛsɛ hyia makram